Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumiunu Aba Pao, the Copimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kesiepa. If you are down so, area, no Miunu, Apemu, Copim, Nomi, and Sabrenos, Yebesan, Swiss, Yadun, Radiasem. I was home for Odij Media, which Yame, Aya or Sofo, Amos, Asante, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso be Yishra, away Yesudim, when Yamishra, Amen. International cameraman, Ewa, Ulumai, and your brother Hayford, also, and you know, taxi driver, and also, and Jude, and also, as well, pennies, so, also, now, boys prefect, so, rich. Omoma kana so ta chiri di mpai bo ta echi agigim ma ombeba nti nyame Israel Pillar of Zion Church members nyina ma ne meba nyina ye chia mu nyina ma kufuo mo amutimi call convention ni nyina bi mo amantimi anko awrade Israel anadwi mo nka mo mbra ne ye mo mpai na awrade ewo ne pa bebre di mai anadwi ejaye mo mpai na ye nhye dwumadi nase ye de no nya ni kabia mo Israel dombelema se ne den so ba abre no ho ase se de bia onam no so do asemba no fa no mu kasa fie mo kenkan tiefo akoma hyewonsa wasem se wo hena akoma dansem se sutene bra kuma bia se emo wasem e wo Christ di mu amen amen Isranka asaforade awo hu ye mobo na oma ye krada so tiase se ye betena radio so a asemba akopɛ na medi kan aka se ye ni afɔ ya asɔre ana se ye wo afɔ yen se nipa be hu yen ana wo bete yen ka Dabida ya wahafo okra wayera se ye betwe akra ko Kristo aheniem ye twe akra frisum akohan mu eno ne ye botaye ntia ye de betena radio iso ye se bodawuro aka che nipa nyina se papa no wo se babiem kwasempa Yesu maye no aben na yenim kwan a yemfa so a enipa ni beba won ho so na obetimi adwane afiri wiase abesene nya nkwaje amon kra timita aka se me se osofo bia ofira awrade a onim akwansosem onim die ebesi no saa berem onfa nyamesom ene nyamedwuma ni agro kra dabia okasa with passion okasa with pain if you say ohwede e bana na ne yam hihye no kwasem anadwi say ene ma me huye Jesus anadwi the whole night mentimi ana ye ko we de na me ka kire bra Isaac mumpo eniama awrade yi kire me fa Ghana ho ene de ebesi aweye beremu brother enyeize me sole me tempa ne so din ne ma wusu miti asema me kan ne se bibi wo ho a eba papa enafom ena bia me kan wa so ya me so ne mani nyina ati niama me hu na nadwi no se obi ti wona saabire ti me sole anopa na me pie si abonte me hwe se obi ai busy kopa up and down. We say, enipa are busy na they are busy for what? They are busy for what? If you say kona wiye, mumi amaya ni na ho, mumi amaya ni na ho. Wa we nyansafo bi e betena ha peaso le fetie na nsem le fabi. If you say ensam a wuti nyina da bi bebu sa ho asem. Obi anu obetimi adina say wa anti Kristo maye ho asem. Yes. Tiye de kakra ebetumi aye ga obitumi se meye dia metumi asewa ni onyam wo masetena akwantu imo enti yeye kakra bia ebetumi aye no yes yeye kwasempa yentumi nyeni nyina enti penifo kra buwe se onipa be ye bi so anyeni nyina wa ma me yeni nyina yentumi nyeni nyina da yeye dia ebetumi aye no ye ma ye ho kwan na Awurade afaye so no waka akire. Yes. Amen. Amen. Which and then you nkomo kakra. Okay. You nkomo kakra ewo Jude 11. Sa quotation me pese ya dey preach wa ha ache. Yes. Na ene Awurade amakwan ye de bekasa. Minim se Awurade nam so be ma akra bebre aye nhira. Pa. Yesu o se babiem. Pasem. Na obebu atentenene. Oye tenene nyankopon. Or a perfect judge or a right judge. Yeah.
ɔyɛ correct judge a ɔngye bribe. ɔnyɛ bribe. Amen. Amen. Yɛkɔ Jude ɛnna nipa mmiɛnsa ɛna yɛbɛsua de afa wɔn ho. Okay. Nipa mmiɛnsa pɛ na ɛnimka nipa a Bible sɛ ɔsene ne kɔn no ɔyɛ deɛ yi aboa. Yes. China Bible ne de wototo ɔkyerɛ sɛ wonnim nyansa. Enti sɛ asɛm na ɛba no ebi bɛyɛ afutuo ebi bɛyɛ atenatene. Yes. Ebi bɛyɛ nimka. Kwasɛm. Ebi bɛyɛ nkyerɛkyerɛ. Emu bia a yɛwo de anofa na Awurade bɛhyira wo. Amen. Amen. Jude 11. Jude yɛ book bi a the whole Jude no betimi the best 5 minutes akan enuru mpo. Yes. Akan ni nyina wie. The nti a yɛde saa book ni by before Revelation ne kyerɛ sɛ ensɛm a ewiase bi ebesisi ansa na di yɛ nsɛm a Awurade nam John so kan yɛ no aba. That's the meaning of Jude no. Saa nneɛma no nyinaa besi ansa na edi yɛ nsɛm a ewiase wie yɛ koraa because the book of Revelation ɛda hɔ no ebi mu pɛsɛ mu kyerɛ bi a confirmation ɛba. Yeah. But the confirmation yɛ nuru hɔ. Amen and amen. Amen. The book of Jude ɛbɛ fulfilling the fulfillment before Revelation. Yeah. Enti nsɛm bi a Jude ɛkan ɛnɔɔso wa wuti mi deɛ ɛpɔn a nyaabotire kɔ kan ni nyinaa. Yes. Ɔbɛkasa afa the rebellion angels. Ɔbɛkasa afa ɛkwan bɔnni a enipa nam so bi wakɔ wie wɔn nsɛm mu. Ɛbɛkasa afa akara a etwa se ehwi mu mfiri wɔ gyam. Yes. What I say? Enti ɛkasa fɔ nneɛma ebesi ansa na edi yɛn nsɛm ni nyinaa abam. Na enipa mmiɛnsa bi ebɔndi ɛwɔ the book of Jude a wɔn kwan a ɔfa so nipa ni bi nam so. Ɛno na mepɛ sɛ me no kasa ɛfa ho. Amen. Amen. Yɛnkɔ Jude 11. Jude 11. Eni tire. Yes. Eni chapters. Tina me kan straight Jude 11. Ɛgya yɛnkɔ. Jude 11 so wɔn nue efisɛ wafa Cain kwan so. Sɛ obi ne ho kasa na ɔkasa dua a hwii kasɛm. Ɛyɛ warning. Yes. Ɛyɛ curse. What I say more than curse. Yes. Onue Efisɛ wafa Cain kwan so. Saa asɛm yi a wɔka no medi kan bɛyi Cain wɔse before a wɔka asɛm no ɔnsɛ suntudi a wɔasɛm sɛ Bible ne ka odi kan ka sɛ suntudi a bɛba na deɛ ɔnam no so bɛba wɔnyɛ da nwie ɔno so de ato wɔ enti sɛ me before a mɛkɔ akɔto bi suntudi a no kɛse sɛ da hɔ no ɛda hɔ dadaadansa korɔ na mɛkɔto nipa no suntudi a. Yes. Enti menya ɛto suntudi a na mede metia ahyɛ mu Kwasɛm. mentumi escape ɛna wei so deɛ kɛse ne di kan sɛ wa wobɛtamte sɛ wofa Cain kwan so no already you are what curse. Jadi kan dome wo dada sɛ ɔde wanam si saa kwan no so ɛfiri sɛ wofa so a awieyɛ papa bi yɛ ne hɔ ma wo enti ɔnwie yɛnkɔ Ɛfiri sɛ wafa Cain kwan so. ɛfiri sɛ wafa Cain kwan so full stop. Why ni Cain yɛnkɔ Genesis chapter 4 na yɛnyi nsɛm bi wɔ hɔ ɔnwie ɛfiri sɛ wafa Cain kwan so. Genesis Onye efiri sɛ wafa kumase kwan so adai. Onye efiri sɛ wafa nkran kwan so. Okay. Asekyerɛ ne sɛ onye efiri sɛ wafa Amos kwan so. Ɛde abrabɔ na Amos boy a ya ka kyɛm sɛ wa bɛfa Amos kwan so bia na ya dome. Wacha sɛ yabusuam ya woni papa a wɔsɔle wɔ abusuanim. Otiri bɔ brapa obi asusu sɛ enkonya sa papa na brabɔ ne kwan so fa enkɔpɛ. Enti Bible ni say what before Cain kwan so no who betides you curse. Yanko Genesis chapter 4 verse number 1. Verse number 1 was Cain ni Hebel. Cain ni Hebel yanko na Adam ho ne yere Hawa. Cain Adam and who Cain and Hebel. Yes. Omo maame ni Eve. Na Cain and a firstborn. Ebere wa de Hawa bedom Adam no and who Cain. Yes. Owo abofra ni wiye no. Satan wi abofra no na wentie de Bible ne beka o say na onyinsane na wo Cain no say Awurade dawro ma manya obabarima na oka say Awurade dawro ma manya de obabarima na owuni nwa Hebel ka ne ho e ka ne ho Hebel ye odwanwefo na Cain de oyekuafo na ba say enabi atiri no Cain ni e de afom niam ba so obeye Awurade aye Cain ade afuom ne ma ba sɛ ɔba bɛyɛ Awurade ayɛ na Hebel nso de ne nwan mu makan ene wona wadɔle pin so bɛman Hebel so de ne nwan
ɛne ne makan ɛmoa ne makan ba sɛ ɔba bɛyi awurade ayɛ kɔ na awurade ne so Hebel ne na yɛ yɛdeɛ no na afɔdebɔ ni mu no munti asɛm yi afɔdebɔ ni mu no Bible say awurade ani so hwan Hebel first ne na yɛ yɛdeɛ no second ansa n'ani so na yɛ yɛdeɛ yes nneɛma mmienu n'ani di kan so abɔfra no ansa na n'ani so deɛ kuta no yes two yankɔ na so Cain ne na yɛ yɛdeɛ deɛ na Cain deɛ ɔno ankasa mu no awurade se ɔmpɛ na nkantom deɛ kuta no n'ani anso Cain ɛne na yɛ yɛdeɛ to aso ma na Cain bu fu pii afei adeɛ ne si wiyɛ no afɔde no mu bɔɔyɛ awurade ampɛ ɔno ne deɛ no Cain ne bu fu pii na omunai na awurade ka kyerɛ Cain sɛ ana awurade ka kyerɛ Cain sɛ ade ntina obu afuo full stop aha na asɛm no wɔ yes before Cain ɛbɛdi bɔne no atwe ne di ka ba ne tirim yes two yɛdi ka tu ni fo sɛ biribi di n'anim sɛ wanyɛ very careful afei no wɔbɛyɛ etu onipa koraa no sɛ nipa bɛdi bɔne a odi kan twɛn yes odi kan plane ansa no wɔyɛ that's why mi kaka sɛ enipa yɛ kata so anɔpahima mu ne yɛtwe ne deɛ amumuyɔ na yɛsɔre a yɛwɛ yes enti before Cain ɛbɛdi bɔne no atwe no ɛbaa ne tirim awurade so di ka kyerɛ ne sɛ adeɛ no onyanyɛ yes afei na ɛpɛ na wura no enti should be very careful na wampɛ mua enti ansa na nipa bɛtu nanam akɔdi bɔne no adekorɔ no ɔtwe ho ansa yes wote dɛ meka abɔfra na ɔkaa sɛ wokɔ akɔwurapu no a yɛtewa wo da prison wokyɛm sɛsiei ɛbaa wo tirim yes na ho akɔ no wura waa ma wo plane sɛ wonyanane ne bɛda ansa na wotoa sɛ no so that's the meaning agya yɛntoa so wɔse na awurade ka kyerɛ Cain sɛ ade ntina wobu afuo yi afei awurade ka kyerɛ Cain sɛ Cain ade ntina wobu afu na wɔmuna na ade ntina wɔmuna yi kɔ na woyɛ ne yie anka ne mu nte ana sɛ woyɛ ne yie a anka w'anim ante na sɛ woanyɛ ne yie na ɛsiane sɛ woanyɛ ne yie nti no bɔne butu pono no no bɔne abɛbutu pono no na wɔtiri kwa na hyehyɛ kɔ nanso di ne so hwɛ ne di ne so na ɔba ne nua bɛkasae na ɛba sɛ wɔwɔ fam no Cain sɔre tɛ ne nua yɛbɛ na wɔkum no ɛbaa sɛ ɔwɔ fam after so mu bɔ afɔdeɛ no wieɛ no the following day awurade kasa kyerɛ ne yɛ wie a wɔamfa no the following day a wɔn sa akɔ afuom ansa na wɔku ne nua no yes enti wɔhwɛ ne nua no afɛ ne nua no ne ho ayɛ n'ani bere ahoɔyɛ abam ɔtan abam enti ɔhyɛ ne nua n'anim etimi pagya abaa de bɔ abɔfra ne tirim puu ɛna ɔkuu no ɛgya kan ma me verse house na awurade ka kyerɛ Cain sɛ afɛ awurade ka kyerɛ Cain sɛ ɛhe na wo nua yɛbɛ ɛwɔ owie no bɛbusa no awurade no anim sɛ wɔku no ba wae sɛ ɔsaa bɛbusa no sɛ wɔwɔe yes awurade saa ɛsɛ dɛ bɛbusa Cain sɛ wo nua no wɔwɔe asɛm ɔkaɛ no sɛ mewu no sɛ atwa torɔ me nua so wɛfoɔ ne me anaa agya toa so wɔse me nua so wɛfoɔ ne me anaa na ɔse ɛdeɛ na wɔyɛ yi ɛdeɛ na Cain wɔyɛ yi wo nua mogya ɛteɛ mu frɛ me full stop ɛhɔ na mede bɛkasa akyerɛ wo wɔse me nua wo nua na ɔku no ne mogya ne teɛ mu frɛ me ɛyɛ dɛn ɛteɛ mu ɛteɛm sɔfoɔ wo tie me asɔne ba politician kɔmfoɔ wo a wakɔgye sikaduro ɛna awie pɛ baabi tena me tie me Bible sɛ ɛberɛ a Cain ɛku ne nua no wieɛ no asɛm awurade ka kyerɛ me ne sɛ Cain wo nua no mogya ɛteɛm frɛ me ɛteɛm fra me ɛwɔ soro ɛna saa asɛm a meka menim sɛ ɛde adwensa kyerɛ bɛberɛ wɔ bi deɛ ɔyɛ nyansafoɔ ɛde adwensa kyerɛ bɛberɛ no baagyegyentwi a wasi no akomaden sɛ wɔnim sɛ nyame bi wɔ hɔ na ne werɛ fi sɛ atammuo bi mpo wɔ hɔ no ɔne ɔbɛpo Bible sɛ abɔfra no mogya ɛkam ɛfrɛ awurade wɔ soro ɛna awurade sɛ ne baafam bɛbu saa ne nua no sɛ where is your brother ɔse mehu no hwɛ ɔsɔfoɔ a wotie me asɔre no a wowoyɛ no in advance wonam Cain kwan so Cain kwan a wonam so ne sɛ enipa a wode mu di asafo no ɛnyɛ awurade kwan so ɛni berɛ ɛna ba wo mu sɛ wo nso wopɛ sɛ wogye din wo nso wopɛ sɛ ɔyɛ sɛ obi a ɔte radio so wopɛ sɛ ɔyɛ sɛ obi a waba TV so wopɛ sɛ cars ɛne ahodeɛ wonya bi enti wodi obi akyi before a mo bɛkɔ no awurade so wo dayɛ oyi watai several times ɔnam obi so bɛkasa kyerɛ wo so ɔsondae no wahu sɛ wokɔ so mu ɔso different types of dreams sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkɔni bɛba wo so no wasae te sɛdeɛ Cain awurade kasa kyerɛ no ba woamfa
kwasempa oko ya kwanche de ma wo ne se etwa hukum opemfo so for me ka tire o se ena wiei sa oba na hukum ni muta etiem papa wọ́n sọ wọ́n dá wọ́n ti mi na ẹ̀tíẹ́m báyìí sí hẹ́bẹ̀ mọ́jà tíẹ́ mọ́ ma ní dùrù so ẹ̀nà nàtú yìí wúni ẹ̀ náà kọ́ kúù nù bra ẹ̀yẹ wájú nsẹ́ òbí ẹ̀hún ọ̀kàtà so wúni ẹ̀ ní mọ́jà ní ẹ̀tíẹ́m èsù fúlẹ̀wúradé abọ́bà wọ́n wú tíẹ́ mi ẹ̀nà nàtú abọ́sí náà kọ́ yẹ̀ yẹ̀ no I bet you akura ni wọ́n kẹ́m. That last week, Michelle Nigeria movie. Now, Omisi Kaduna Mokojen, you had the Mafregu, would room. Near the Abelma, S1 on my Fico. Omisi, I took a subu, to say a man, a cockasy. Now, Tama, guy who owns Sabo fan, Nebau, I quite came, yeah. O feel no better and I feel a quality soon. Or 2 on a soon, I won't mean that. And now, every me pretty. Abofana ko yi ni guya no hwa enya waje sa akwane miena no mi an akwane isu o kam Jesus esu na de rade anim kwasam enterade so asoda fere bufusie yes eni pakura wo ma akwane kam won sa bible time hega ekoja Ismael tu dua bi ase yes ede de na abofani so su yes osu ye ndi asam de rade kai rade te ye be hwe ote yes enti so ni pakam wasase so da wote ana wote politicians ha me say this year say among kaya makana de yatino anu kura so because politicians here tinmo dinfo papa apinfo moja anu mdidi o makona enti so for wutie me politician parliamentarian na wutie me e moja na okokangu ya sa no benya konya na tana so no sa kwa ni moja e kam frew umfa hu ni da no kwasam e kan kwa na anam so kai kwa ya wiye ya ayo chairman hu kuro kana wanya utimu no e da na nyaye e moja na kangu ya na sa na wunya kam e moja na kam yes atiam esufre radi na wiye doctor obi bada ho odi ade ewura ni sem eyi abofra to fo ba wuma bi wo usokuru a ose onyadiye wa ya boss ya owiye na mofra ni nyina oso wonde wa ya boss be se 12 to so am kwani nyina atwa ho asia ana we aso ni mu maami omu nyina atwetwe no obeti mike edia dance wo usokuru onsu ana wo confess Jesus aso we so ni mu atwe no doctor okobo degree professor onyaye e say abortion because so mo say sawoya hospital adwuma na wanya abortion unya adwuma samo tani nyina e kam de antia yesu moja so betia mu ni say yesu moja etiam ama ne papa tia e de boni fafire na e baba yes entina say brad e moja bia otoso ra e moja ne ye de kasa brad bia kasa sametia mi ye innocent na me nya ohwe na so entina wona ma satira wadwen se nipa no otutu no bo kai ukofie by yes your blood will serve lament if you say a judgment akoni pa no yi ukra sinyam entimum ye muatan and a year of what do you call it election yeah yes sha mun sha mun maye because of the modern for aba kwasempa say hospitals are good one nurses and doctors be blue yes I are part of it mo ka ho bi from hospitals are good because billions of money yes I know because nobody by ya ni abofan kuno ebi kwaji chi ade na hwe asa no monya akonya tonkwala nso bebre ebi tonkra apem yese kwa yese apem fo de mo mo che bia afide yo ministers ahodo bra oya yanyina moja okabu yanyina nya na kusa na timi toy na kusa pe e moja akabu yanyina abrosa na timi siye siye no tie keke e de ba biem we ta ka de biem apart from lampusa timi toy ampia timi ba ye minister timi ba ye president abaye de ba biem when you go to hell there's no president over there when you go to hell there's no king over there when you go to what you call hell there's no parliament over there when you go to hell there's no speaker of parliament yes oko hell otiami bia ni na na ba kasansa no kasa munna mo ba ye one bia nkwaje so we wo ho ma awie Ghana e mota bebre atiam papa awo Ghana tina ye sofa
ade nti na wo pa ahoto na me de oso de bi moja ena kodi wakonya du akonya enti se hebe moja na mia na no a mama usu de na mia na no da enti so yi nkra mia nsa nkra mia nsa ni na atiam Jesus so yi ba ko a otiam uyi mienu a otiam so kompemfo na ne ba omu mienu nyina atiam da bia awia anopa anumre omu kam papa that tensori dam ukura mic ele di chorus oni ba woni da o fare enti fa tira ko yagu anopa wasa ba je mic erade wo ho seso yes say tetena akarade ba ma gra da tie saso dem ko sada bia ka sepa ni ke kada bia agada ba tie saso dem brother me ka tro say it is not too late yes nkati enya too late say ya kanya ko pasam tira wa enya say bia ya hunahuna wo dabi ya pesa utwane every saso ni yes and I'm not near my who many so also the next see what Ghana my God the idea next what Ghana any pay chane fani agro but Sri Lanka what they say Jenny ni mo radu wo mu no soldiers have been ku o mani mu a e de ku ni paso no wo ni mo radu ye Kristo ni no wo jira ho pa o mu sa ho so mu my God hallelujah o mu sa ho pa o mu so mu hu e ti ni pa bro wo jira ho no mo sa ho na what site brabi yes ubo papa yes ubo odin boy ni bia no refa ni wo asempa onfo bia won chale da every bi asofo bi kan US osese Ewrade HI ma this nation and answer this generation ewiasefo ye fa ye hudidia ene Ewrade nkoko pesati so do mo yeah efisa boni bia o mudi ye di aboroso no kwasam so pa o boni bia ye di ye bi o ye di aboroso masa me say se me kasa se mo bebere nti ase se Ewrade wo ho hyeso a because esumase anato ni me koso e mo cha ni pa no Jesus masa enema koso sumase o e mo cha ni pa no ofirifo a ehira enkura ehira ha eni patiri mo den ni patiri mo den papa aja eti wo dem fa kedi ni siwo eti obi onam ke kwaso no eni brefo yes do obi enso no what I say do ya ke kwaso bia no oye wudifo ya that's a wicked manner do oye wudifo every vitase ni Satan yes eti wo ba ya wudini bia Ewrade to Satan ho ba bia o desina mana ho na abeko oye ni pa mi ansa do otoso mienu eyewan wo say na emfaso nti wado ho ko se Biliam na da se the otoso mienu eye Biliam say ka Biliam Numbers chapter 22 yes Biliam was a prophet, a genuine prophet also for wutie me ha Ewrade frau genuine Ewrade frau nkasa Ewrade frau na a correct evangelist na a correct apostle na a correct teacher Ewrade nimu our frau kosem say prophet we Bible say Israel for free Egypt iban omudi akona na fe mu atoto amani nyina so enti omuba bedu what do you call Moab any Ammon ana Ammon hine sore say wɔtwe se de Israel fo si kumba ɔman bi o memi tum bia no madu mu so nkunim no ɔpɛsɛ ɔkɔ no kopo odifo bi no ɔbɛtɔme Israel fo yes efise bi bia no obetimi Israel fo ana odifo ɔhiri bae ɔsoma nipa mu ba wo nkyɛn ɔmu ba no ɔfɛska ka ho yes ana ɔno ankasa fa nipa sɛ ɔmu mɛfa wo mra ɔmu bae wotimi gyinae ɛka sɛ hwɛ ɛmparo sɛ ɔman Ewrade no me ɔmu betimi akɔdome wɔm yeah yenim sa akɔ ibe papa wankɔ ɛna ɔhene sa asoma for second people sɛ mo nkɔ na mo kɔfo odifo e mosomra yes na ɔmɛ dɔme ɔboasefo ma me ɔmo sa ba Bible se wankɔ yeah afei na ɔhene na mu te sɛ bia ɔte boase no otumfo ɔno amu atuka de convoy da ba ɔba e okura gold fresh one genuine gold pa just uncountable no ka say rich gold nie me an friend Asante hene yes je na ko dome oboasefo ma me osofo Ewrade afra no kurem papa ne sole o hwesika nani na odi na nanachi o kokwam se Ewrade bu afu no sikari no sole di nachi yeah because omo ba first wanko second wanko third ha me see young guys bibiri ba eja ene won ba ye di for Ghana bibiri ho Ewrade from genuine yes but obi friend one time be catch say what the consequence ti da bay
Tony trim no no. Metimi di wako baby. Yes. Beka ka be kwa chese nsuo. Rich enti kwa chese nsuo a heaven. Enye heaven. Ntie ni ye, nya heaven. Oba kwa chese nsuo. Ya be ma visa the whole world. Baby abetimi di akọ. Oba kwa TV so. Oba tidi. Oho ba to. What I say? Jodi so fata la na ho fi. Kam dam. Ti 50 series ko didi. Yes. Wasa wato sanku so na gutrim. Bible so hini du ono hoska nani. Na odifo na solid na chi one ne kokom ene rade ebuo funti ofa abuom abuom ne rade fa kasa e che bilam se baabi a wokọ no enti wa bo afunu mu na obo no ba ko mienu miensa no afunu masa me no na bebe no ma sa di we bi da sanka rade bie wani a onso obi a odifo wani rade bu afunu nti ne nsa fini so nti erode bofo gina won so hu yes na aboa ehu na odifo ni hu aboa na be kasa ti odifo ne se hwe ka erode bi onam wo hu akodi obofo no ntire wani mu no e ko de seka na tawti kura na dada you tell na odifo ni nya hu ni masa emfa so nti enipa bebre wo ho a wo hu obenya nti ekwa kofa so e bilam kwan so kwasem eti Bible so no be kun so so de sum nyame yes nipa bebere ho ma hira bo munim so ma hira yes church na tim wa hira bo munim so wa hira anya wonam ne mountain na rade fra yo rabi anya ntia why na ekwa heaven na dey obeduru heaven gate na ne cast so no ebi ni ho na fie so no na wu kwan ba ne madina ti fa bi nko edi so yin asafo usua trosama obi timi fa sa ne mo we na da no kwasem asembi ba papa sem ke sebi ba wiase na ebe ye hu ama nipa ebe tini pansam enipa ba kero so obi abaka se ye hu ya nka bana late eti one for 20 opa ahoto nti wona biriam kwanso na awie mo nimra ho so enfa 20 akodi biriam kwanso dasemu ada to so me aka last person wase na wayina kwara tiatie mu wajira last person atiatia rebellion pride Bible say erade odom ahombrasefo na obi o ya hanta no no ankasa ye de osini kwan yes Kora yanko Numbers chapter 16 Numbers chapter 16 Biram diani ye Numbers chapter 22 ba we say so diani Numbers chapter 16 eda kan ma me na yanko Numbers chapter 16 verse number 1 now say Kora dotani Abraham atuatie ko na Lewi ba Kehat ba Isaha eba Kora ne Eliab ma Dotan ene Abraham ne Pelet eba on a wo ye Ruben ma efa nipa bi na woni Israel fo mu merima ha no aduonum a wo ye asafo no mu mapoma a wo fe wo mu bedwa mu nipa a wo din esoliti a Mose o mu soliti ahwan Mose erade yi Mose say only ye leader a won go for Israel from free Egypt emra Canaan yes Bible say enam say Kora enim say Moses aye ne family member ne cousin no na ani bre ani ahanta wo so nipa bi wo ho ani nature no ontimi nsene ba bia ontimi fa no nso obi ase kwasem ni wiase no ho no ahanta ni twanti ni na beti enu na sum ase kroko yes owonta boy pa enso asere wonam wiem onam fam da bia be hu no akunkon no odin dai o ka go enso ontimi tunu chance enso da kwasem ba and sara na akolo tie Kora ahanta oye bol ko ka kire Moses adai uye tu no dodo onkwa na rade kasa kire ye nyina ya hote ya kronkronfo e wade betimi akasa kire bi sasu bona bi na Satan ko yi na di wo heaven yes ka kire rade se rade adai wakona watana so ache da bi mi gina ona kronkron adai sana ate sane na me metana sibi na so sane na metana sibi na so be gina ya me kronkron ni bi ena rade si unim so bi ni me nchama ni monyamu ha sa wo biro ho asia unim so otimi ko han efie obi dan na odi dan na tew utim ko twi obi ka na odi ka na tew so otwi na tete ka fa because of ahobrase ba Kora we ahantan anya twiate etimi ka sa tro okra bia wo tie mi sa ahantan ni pa bia ni ho akro no be dai kwasampa efisa ahantan ni pa bi no to won ya pam no enti yansa fa ahantan ba bia mforo so no bio
hwɛ bible kasa papa ɛda yɛn kan nkɔ verse number 3 wɔ se na ɔbɔ Mose ne Aaron so adwa ka kyerɛ wɔn sɛ ayɛyie hwɛ obi ka kyerɛ sɛ ayɛyie a ɔbɛsɔ kyerɛ sɛ oho obi no ka sɛ ɔka kyerɛ sɛ ayɛyie afei deɛ ɔboro so dodo afei deɛ woyɛ too no ɔnko a na Awurade kasa kyerɛ wo ɛdeɛ a mmea nyere ɛho sɔfo ɛmɔ so wotuatua yɛ so sɔfo word woyɛ too no ɔnko a na yɛ evangelist ɛdeɛ a mmea nyere yɛ ho saa na nipa bebrebe aka ɛna moyɛ mo nsa mo nko a na moasɔre yɛ papa ɛna mosɔre wɛnya ayɛyie Bible okasa papa one day sa ayeye na aka ho asem no you shall be church be bu han kasa waten ayeye ana mo nko na da bia na heavy ana da bia munsanjem ana da bia Yesu ba ayeye yo yate why that's Bible si kora ko kasa ayeye no say anya nko na Awurade kasa kire Mose yɛ saa ma ne nua ba kwatagu no Mose hunti yes ɔno ani hunti kora eja bɛse wɔn na saa kwa nyansa me bɔ so ɔkyɛ ne nyina wie ɛyɛ kya kwasɛm ne nyina wie ɛyɛ saye enti do nam ke kwan so wo amaniam do nam kora kwan so deɛ ɛnyɛ kora nyɛ hantan ne atuateɛ saa suban na bi ɛna New Testament Herod fire ahantan yes otimi tena se kasa yes nyame bi ne nie ɛna me kasa ɛhɔ de oluma abufu yes ɔkae na no asina dana so wow na Herod dɔre moa ɔhene no ɔdɔre moa no Nebuchadnezzar the same thing atuate ahantan ɔsɔre kasa ɔno ne nyame yes ɔkasa nyame bi ni hɔ ɔno so ɔde hyɛ no ɔne kotonyitwa no wɔde mane kam ɔno so dane aboa yes Herod de odore mu anu anye nipa bio ba Nebuchadnezzar de ye twa ne koto atuatinti yes ahantanti hotere wuram awi ewura te se aboa yes 7 years so woni mawurade a aya busa Nebuchadnezzar no kan tiro aya busa Herod no kan rode ho asem nkyerɛw o twa ne koto ma ne tisi wuram Herod obo na so ma ne dore moa yan to do ye kora so to aso wo say na obo Mose ne Aaron so dwa ka kyerɛ wɔn sɛ ayɛyie asafu mu nyinaa yɛ nipa konkron masa ɛnyɛ nkwa na masɔle na yɛ papa obi asɔle yɛ papa ayɛ munya de mbɛtena wede so na mo kyerɛ obi ala biala wɔ mu Awurade mu na ade ntina moma mo ho so Awurade bɛdwa so na Mose teyɛ no ɔde n'anim butu fam hwɛ Moses ɛyɛ very humble yes entibiro mu di na tam no omu kan kwasasɛm kyɛ no wanka hwɛ ɔte asɛm na papa ndi n'anim butu fam na ɔka kyerɛ Kora ne n'asefo ne sɛ afei na ɔfrɛ Kora ɛne Dotan ɛne mo maka no ho nya asɛm mmra ɔkyena meka asɛm bi akyerɛ mu ɔkyena Awurade bɛma mo ahunu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɛne deɛ Awurade bɛma mo ahunu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɛne deɛ ɔyɛ kronkron ɛne deɛ ɔyɛ kronkron ɔbɛma no abɛn mu enipa a ɔyɛ kronkron ɔyɛ ahantan daabi ɔnyɛ hantan enipa a ɔyɛ kronkron ɔyɛ tuaten Bible ne Yusu word bɛn ne ma Kora wɔse ɔyɛ tuaten ba Kora no so ɛka kyerɛ ne ho sɛ ɔyɛ deɛ kronkron nipa yes ɔso yɛ nipa kronkron bɛrɛ no so bu ni sɛ ɔyɛ tuaten nipa ɛna Mose nim sɛ Kora ɔnsakyerɛ ɛna Awurade wɔn nsakyerɛ wɔn ntimi ne nkasa nokwasɛm paa ɛgya to aso yɛ ready esi wɔsɛ yɛn na monyɔ Kora ne n'asafo no nyinaa momfa aduhwam nkukuwa na momfa ogya engu mu na momfa aduhwam engu so Awurade anim ɔtena na ɛbɛba sɛ onipa bi na Awurade bɛyi no ɔbɛyɛ kronkron afei de ayɛ yie mulirima na Mose ka kyerɛ Kora sɛ mulirima muntie me ɛyɛ mo ade ketewa sɛ Israel Nyankopɔn no atem wɔn afiri Israel asafo no ho sɛ ɔde mo rebɛn ne ho ayɛ Awurade Nyankopɔn ɛtena bia ɛno ho adwuma na mogya asafo no anim asom wɔn na wama wo ne unuanom lirima a wɔka wɔn ho no nyinaa abɛn no na mo repɛ asɔfoɔ adie nso yi enti Awurade ana wɔne wasafo no nyinaa asia atia wo na Aaron deɛ hwan ne no ana mu nwi tia no na Mose soma ma wɔkɔfrɛ Eliab ma Dotan ɛne Abiram na wɔse yɛre ɔsɛ no me nipa miɛnsa Kora Abiram ana deɛ Dotan no me nipa miɛnsa ba Abiram ɛne Dotan no Bible say Moses kɔfrɛ wɔn kra wɔn so wɔn nya de so wɔn ma yes ahantan ɛda to aso verse 13 wɔse ɛyɛ de wɔsɛ wɔyi yɛn afiri asase a ɛse nufo so ne ɛwoɔ so ɛrebeku yɛn serɛ soɔ na ɔrebɛdi yɛn abakomasɛm ɛnso yi
enso won fa yɛn ema asase a ɛsɛ nufusuo ne ɛwɔ yi na oma yɛ nufuo ɛne nturo ɛsɛ yɛ ni na mmarima yi aniwa ana wɔde bɛtutuo yɛre ma ɛna mo sɛ bufu pii na ɔka kyerɛ Awurade sɛ enane wani nkyerɛ wɔn aduane afɔdeɛ menye wɔn nsɛm afunu mu baako mpo nso menye wɔn mu biara bɔne bi na Mose ka kyerɛ Kora sɛ wɔne wasafo ne nyinaa emrɛ Awurade anim wɔne wɔn ɛne Aaron ma ɔkyena na mu bi obiara mfa kukuwa na ɔmfa aduhwam ngumu na obiara mfa ne kukuwa emrɛ Awurade anim nkuwa aha na yɛduonum na wɔn nso ɛne Aaron obiara mfa ne kukuwa emra na wɔn mu biara mfa ne kukuwa no verse 18 na wɔn mu biara mfa ne kukuwa no na ɔsoso ogya gugu mu na wɔde aduhwam gugu so de begyegyina asieɛ ntomadan no ano wɔne Mose ɛne Aaron na Kora ma asafo no mu nyinaa mu bɔ wɔn so adwa hyiae ntomadan no ano na Awurade ne wɔnyam eyi ne ho kyerɛ asafo no mu nyinaa na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron sɛ montwe mo ho mfiri asafo yi mu Awurade mu ni ma kwete Awurade ka sɛ Mose ntwe ne ho Mose ɛyɛ Awurade dia enti de ɔba ba yɛ ne ti no ɔse Mose ɛntwe ne ho mfiri asafo no Kora ani Dotan ani Zafo na aka no ɔba ba ya de bi ntia wɔsɛ montwe mo ho mfiri asafo yi mu na memmene wɔn amonom na wɔde wɔn anim butubutu fam kaa sɛ Onyankopɔn a woyɛ honam nyinaa ahohom Onyankopɔn ɔbarima baako pɛ ɛbɛyɛ bɔne na ɔbo afu asafo ne nyinaa na Awurade ka sɛ kyerɛ Mose sɛ kasa kyerɛ asafo ne nyinaa sɛ momma mo ho so mfiri Kora Dotan ɛne Abiram tenabea ho na Mose sɔle si mu kɔ Dotan ɛne Abiram nkyɛn Awurade wɔ time ɔpɛ so okum mu miɛnsa no ɔsɛ ɔfrɛ Israelfo ne nyinaa ɔmo twa si abom but time ɔba bɛku nkurɔfoɔ no miɛnsa no ɛne ɔmo family nyinaa ɔmpɛ sɛ ɔbɛku Israelfo afra enti deɛ di kan ɔdi kan ma Moses twɛn ne ho ɛna Moses sɛ su tiri Awurade sɛ Awurade nkurɔfoɔ yi nkɔ sɛsɛ mu ɔmadi nti wo sɛ bɛkum ɔman yi nyinaa afra na ɛna Awurade sɛ dabi menku ɔmo nyinaa mfra ɛnya deɛ mɛku ɔmo nyinaa afra nti saa ka kyerɛ Israelfo no mu ntwe mo every Dotan ɛne Abiram ɛntomadan ne ho agya toa so ma me so no ka kyerɛ asafo no sɛ montwe mo mfi nipa bɔnefoɔ ntomadan ho ai nipa bɔnefoɔ ntomadan ho kɔ monka wɔn biribiara na wɔampra mo ne wɔn nyinaa toa so na wɔampra mo ne wɔn nyinaa ankɔ verse so no ka kyerɛ asafo no nyinaa sɛ montwe mo mfi nipa bɔne ntomadan ho ai na monka wɔn biribiara na wɔampra mo ne wɔn bɔne nyinaa ankɔ na wɔma wɔn ho so firi Kora Dotan ɛne Abiram tenabea ho na Dotan ne Abiram efiri adi begyegyina wɔn ntomadan no ano wɔne wɔn yerenom ɛne wɔn mmɔtɔfoɔ nyinaa na Mose kaa sɛ yɛn na mode bɛhunu sɛ Awurade ana ɔsomaa me sɛ menyɛ nneyɛi nyinaa wɔsɛ enti sɛ obi Awurade yi obi anwie bire mu na sɛ ɔkasa twe akra na ɔpɛ sɛ wɔatake no ɛma akra ne yeradeɛ na Awurade de yɛ wo ɔmfa ho nta wo nta mesi quotation me kaya Bible sa fe Awurade sɛ de yi nipa ne nyinaa afiri mu na ka Kora Dotan ɛnyɛ Abiram ne ne family ɛda twade ɔbɛyɛ kɔ verse 20 say sɛ nipa nyinaa ewuo na yɛnum na bɛwu na onipa nyinaa so twɛn na wɔde bɛma wɔn a ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade na ɔsoma me na sɛ ɔde foforɔ na Awurade bɛbɔ na asase bɛbie na no amene wɔn ɛne deɛ ɛwɔ wɔn nyinaa na ɔnam anikan asane akɔ asama ado a ɛne mu hu sɛ mmarima yi abu Awurade anim tia Jesus na owie nsɛm nyinaa ka no wɔn ase owie nsɛm nyinaa ka no wɔn ase asase pae na asase bie na no mene wɔn ɛne wɔn afie nyinaa ne wɔn a wɔka Kora ho nyinaa fasi wa yanka biem wɔse ba bia no wɔgyina no asase mu yɛ dai ɛpae yes asase mu pae ta ɛna wɔde ka Kora ɛne ne yere ne ne mma ne family nyinaa sɛm because of a hand time owie no wɔbɛka to wɔ sɛ saa kwan ne miɛnsa ɛda so wɔ hɔ ma nipa bi nam so yes enti wa anopai awiai bra unam ke kwan so dwane wa unam Kora kwan so dwane yes wa unam Baram kwan so dwane wadi pie fam ema ja tot sensuo ebe se wade na sefo nyina na okatum enti bonsam jam wono wo ho eye ke yasefo e wo ho yes
wɔn a okura kaa suban they are going to hell wɔn a okura kora ahantan atuate you will never enter that kingdom if you say saa atuate ne ahantan nipa no wɔte saa abirikyire wɔte saa kekaboa wɔte saa gyata wɔte saa nwonwonaiboa ɔnhyɛ kuro nim ɛwade pɔn no ɔyɛ nwan ɔno ɔyɛ bɔkɔɔ bra ɛnɛ yɛ tufo mesrɛw yɛnka wɔnim o yɛ tenetene yɛ kyerɛ kwan paa mo wafa so sɛ kwan no anam no so deɛ ne nyina wɔyera ɛmuta no wɔka go no ɛne dwane bɛka wo bɔne kyerɛ Awurade sira no so ohu mmɔbɔ ahanta wo na awura no kɔbɔ mpae ɛno nti na ɔwade asɛe ɛno nti na ɛkɔ adwuma biama ne asi wɔdi ɛno nti na asafo ne atu asɛm be very careful sakyera wadwen calm down dane sɛ sakio ɔpɔn no sika nyina akyi no calm down ɛwade de wobɛkɔ fie wote na meka bible sɛ sakio so hu Awurade no ɔkɔforo fia ohu no sakio so ɔpɛ so ohu me na ade mkɔ fie de abra fam bible sɛ abɔfra ne ba fam na ɔdi Yesu akyi ɛnɛ mede afotuo wei ama wo sɛ saa kwan miɛnsa wei wo a wogyina so bi wonam so ɛkwan papa a yɛkamfo ama wo ɛyɛ Kristo kwan ɔse me ne kwan ɛnokwa ne nkwa obi na wobɛtumi akɔ agya no nkyɛnde so ɔname me so saa kwan miɛnsa wei nyina yɛ wiase kwan a yɛnam so de kɔ sɛ yam dane firim na abɛnya home ama akra Awurade nhyira wo na ɔnyɛ kɛseɛ ɛwɔ Yesu din mu amen